Yeah. Twi adesua ne yɛde fa hen. Yɛbɛma atiefo ne ahwɛfo nyinaa kɔ aba Twi Adesua Berɛ so. Yɛhyɛ aseɛ ne mo aka Twi atwerɛdeɛ no ho nsɛm a yɛwura nsɛmfua a yɛkura atwerɛdeɛ mmienu, yɛwura de yɛkura mmiɛnsa, na afei yɛahwɛ sɛ deɛ yɛbɛka mmiɛnsa ne mmienu na bom de ayɛ nsɛmfua ahodoɔ Twi kasa no mu. Yɛaka sɛ Bolingo deɛ yɛbɛma wanya wo kasa no mu ahotɔsoɔ ne nimdeɛ a ɛdi mu, na sɛ wɔka a watumi aka no kwan a ɛfata so. Ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ ɛnɛ nipa dodoɔ no susu sɛ obi ka borɔfo a na ɛkyerɛ sɛ wɔnim nyansa paa, nanso deɛ ɔka Twi no deɛ obu ne sɛ tetehwe akwan bi. Nanso ɛnte saa. Twi ɛyɛ yɛn kasa, ɛyɛ yɛn amammerɛ, ɛno na ɛma yɛda nso firi kasakuo anaa nipakuo foforɔ biara ho. Sɛdeɛ ɔkɔ Buroni kurom a ɔde ne kasa di dwuma a ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ Buroni no, saa na yɛn nso yɛde Twi no di dwuma a ɛkyerɛ sɛ yɛn gye amammerɛ ho na yɛn ku ho. Nti awofoɔ a wɔwɔ mma a wɔde borɔfo kasa na ɛhyɛ aseɛ kyerɛkyerɛ wɔn a wɔne abɔfra no ka Twi pɛ na maame no anaa papa no bo afu. Nanso Bolingo deɛ yɛbɛboa ma wɔahu sɛ yɛn kasa no ɛnyɛ biribiara nti na afoforɔ ntumi nka, na mmom sua a wɔnsua nti na wɔntumi nka. Yɛbɛboa ma wɔatumi asua Twi no yie na wɔatumi aka no yie nso. Ɛnɛ yɛbɛhwɛ nsɛmfua a yɛgu so ɛhwɛ naa bi. Nti me Joseph Aboagye me ne owura Ɔpanin Kwame sɛ ɛna ɛnɛ nso yɛne wo abɛhyia yi. Na ɛnɛ adesua no yɛbɛhwɛ nsɛmfua a ɛkura atwerɛdeɛ nnan anaa deɛ ɛboro saa. Nti yɛwɔ nsɛmfua bebree wɔ Twi kasa mu a ne ka yɛ nkurɔfoɔ pii den. Nanso yɛbɛhwɛ sɛ ɔkwan bɛn so na yɛbɛtumi de saa nsɛmfua yɛ ba fam ama wo na watumi abɔbɔ nsɛmfua no din wɔ kwan a ɛfata so. Enti yɛbɛtoa so na yɛahwɛ nsɛmfua ahodoɔ no. Nanso ansa na yɛbɛfiri yɛn adesua no ase ɛnnɛ no, ma menka wo sɛ dwumadie yi ɛyɛ Bolingo Consult ɛna wɔde dwumadie yi ɛbrɛ wo. Na Bolingo yɛn dwumadie no sɛ yɛbɛboa wo ama sini a wayɛ biara yɛde nsɛm a wɔka no wɔ sini no mu no ɛbɛgu sini no ase, sɛ yɛ Twi kasa borɔfo anaa kasa foforɔ biara mu na wopɛ sɛ yɛmfa nsɛm no gu sini no ase, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahwɛfoɔ ne atiefoɔ bɛtumi ahwɛ akenkan sini no mu nsɛm wɔ kasa naa mu anaa kasa foforɔ biara mu a yɛbɛyɛ ama wɔ kwan a ɛfata so. Ebia deɛ wo nso wopɛ ne sɛ sini a wayɛ no wopɛ sɛ yɛmfa kasa foforɔ mfa sini no so, na ama nkurɔfoɔ atumi ahwɛ atie wɔ kasa foforɔ mu nso a yɛbɛtumi ayɛ ne nyinaa ma wo. Sɛ nso wowɔ nsɛm bi a wopɛ ne nkyerɛaseɛ, sɛ yɛ borɔfo kasa a wopɛ sɛ yɛnkyerɛaseɛ mmra Twi, sɛ yɛ French yɛnkyerɛaseɛ mmra Twi, sɛ yɛ French yɛnkyerɛaseɛ nkɔ borɔfo, anaasɛ kasa foforɔ biara a wɔka no wɔ abibire ma mu ne aman foforɔ so biara deɛ wode ba a yɛbɛkyerɛaseɛ ama wo korɔgyen a mfomsoɔ biara ɛni ho. Afei sɛ wopɛ Twi akenkan wɔ internet no so ɛnnɛ wiase yi mu a, baabi a wobɛnya Twi ne fante kaseɛbɔ a ɛmu da hɔ paa kenkan ɛyɛ akannews.com. akannews.com ɛno ne website a ɛdi nkan a yɛde Twi ne fante kasa nko a ɛdi dwuma. Yɛtwerɛ anigye ho nsɛm, agodie mu nsɛm, abrabɔ mu nsɛm, amanyɔsɛm ne deɛ keka ho ɛwɔ akannews.com. ne afei amammerɛ ne sukuu mu nwomasua ho nsɛm nyinaa ɛwɔ akannews.com. Nti sɛ wopɛ sɛ wo Twi ne wo fante kenkan kɔ anim na ɛtu mpɔn deɛ a kɔ akannews.com na wobɛnya nsɛm a ɛtete saa akenkan wɔ hɔ. Afei yɛnkɔ ɛnɛ adesua no so tee. Ɛnɛ nso mebɛbisa owura ɔsɛe nsɛm binom, na nsɛm no yɛ nsɛmfua a yɛahyɛ da ayi ɛwɔ Twi kasa no mu. Nti yɛba abɛhwɛ sɛ nsɛmfua yi yɛbobɔ yɛ din sɛn, na sɛn na yɛtwerɛ saa nsɛmfua yi. Nti ɔpani asɛe sɛ wayɛ krado deɛ a yɛasɛmfua a ɛdi nkan no ɛyɛ e de I n edin ɛneɛ a bɛ I hr a bɛ ɔ ɛbrabɔ na pronounce opposite ɛno a no yɛda wase sɛ wakyerɛ mama yɛn ɛbrabɔ. Afei ɛneɛ hwɛ wei nso ɛ a bɛ hr a bɛ ɔ abrabɔ. Life living. Yɛda wase paa. Enti ɛbrabɔ ne abrabɔ
den na ma nsonsonie ba ne kamu wohwɛ abirabɔ a na wohwɛ abrabɔ a woze ibi wɔ abirabɔ no wɔ bɛ no akyi ɛno ara no aba yɛda wase paa sɛ wakyerɛ mama abɔ abira ɛna ɔbra a wɔbɔ yi nti abrabɔ no ɛno ara no nti abrabɔ yɛ a bɛ i nanso abrabɔ deɛ ɛyɛ a bɛ hrrr nti ɛma nsonsonie ba wɔ ne ka mu sɛdeɛ ɔpani ɔsɛ kaeɛ na ɛneɛ ɔpani ɔsɛ asɛmfo a ɛdi wɔ no ɛyɛ a kɛ o a akoma yɛda wase ɛneɛ sɛ i kɛ a sika wei nso sɛ a kɛ a sɛ a kɛ a sakasaka yɛda wase paa ɔpani ɔsɛ sɛ yɛka sakasaka sɛ na wobɛboa ma atiefoɔ ate aseɛ dɛn na ɛyɛ sakasaka nneɛma bi a ɛnne da n'akwan mu ayɛ basabasa bisa yɛda wase paa nti na ɛkyerɛ sɛ sakasaka nkyerɛaseɛ kurom no ɛne basabasa nkyerɛaseɛ ɛna ɛyɛ pɛ yɛda wase ɛneɛ asɛmfoɔ a ɛtɔ so no ɛyɛ asɛ u a fɛ o ɔ asuafoɔ yɛda wase paa nti sɛ ɛhwɛ asɛmfoɔ bi te sɛ asuafoɔ a yɛtumi ho sɛ yɛbɛtumi akyɛ mu mmienu ɛwɔ asɛnsini mmienu asɛnsini a ɛdi nkan no yɛ asua sɛ obi sua biribi nti asua nanso sɛ yɛde nsiakyerɛfoɔ bɛsɔ so a na abɛyɛ nipa nsiakyerɛ nti ɛte sa asua no ma yɛbɛka nipa a wɔdi dwuma no ho asɛm nti sɛ foɔ bɛbata asua ho a na afei yɛka nipa no asuafoɔ yɛda wase paa owura ɔsɛe ɛnde sɛ asuafoɔ da nkyɛn a asɛmfoɔ a ɛtɔ so a yɛrekɔ so no ɛyɛ asɛmfoɔ yi so ne ka ɛnyɛ den saa asɛmfoɔ yi yɛ asɛmfoɔ a ɛkɔyɛ te sɛ sakasaka ɛno so ne nkyerɛaseɛ no ɛne sakasaka anaasɛ basabasa ɛrekɔyɛ pɛ nanso wei deɛ ɛne sakasaka ne basabasa ntwerɛeɛ no nsakraeɛ kakraa ɛwɔ mu enti yɛhwɛ sɛ saa asɛmfoɔ yi a in yɛ a in yɛ a manya enti saa afei sɛ meka manya aku ho a mɛka ne sɛ manya nti manya a in yɛ a na yɛasan atwerɛ a in yɛ a na bio abata ho nti ɛno na buroni frɛ no repetition nti aha deɛ nka ku ho yɛaka aku ho nti yɛbɛnya manya ɛneɛ sɛ sereɛ a de u a adua ɛneɛ sɛ mede in sɔ adua so a mebɛnya dɛn aduane sɛ metwerɛ a de u a in a aduana mo yɛda ase paa owura ɔsɛe nti wohu sɛ aduane ne aduana atwerɛdeɛ a ɛsesa wɔ mu a yɛ a ɛtwa aduane to ne a ɛtwa aduana to no nti sɛ no sesa bɛyɛ a no nti yɛbɛbɔ din sɛ aduana na yɛde a atwa toɔ nanso sɛ ɛbɛtwa aduane to a ɛsiane sɛ yɛ nti yɛbɛbɔ ne nti ɛbɛyɛ aduane ɛwɔ hɔ ɛneɛ ɔpani ɔsɛe metwerɛ abɛ yɛbɛbɔ din sɛ abɛ mede bɛ o sɔ abɛ no so a ɛbɛyɛ abɛbuo mo yɛda wase paa ɛneɛ awɛ aher awareɛ ɔwɛ aher ɔware mo nti ɔhu sɛ awareɛ ne ɔware nsɛdeɛ bi yɛ aba mu nanso atwerɛ mu deɛ ɛmu biara nko awareɛ a na ɛdi kan nanso ɔware yɛde ɔ ne firi aseɛ
ɛneɛ owurɔ sɛ ma mensa misa wo tɛ wɛ a in a twene mo ɛneɛ sɛ metwerɛ tɛ wɛ a in a na mede bɛ o a ka ho a mɛbɔ din sɛ twene boa aha yɛda wase ɛneɛ bɛ o a fɛ ɔ bɛ o a fɛ ɔ bɛ o a fɛ o ɔ boafoɔ mo yɛda wase paa enti wahu sɛdeɛ atwerɛdeɛ no teɛ sɛ wotwerɛ asɛmfua bi na woyi atwerɛdeɛ baako pɛ koraa firi mu a wontumi mmɔ din anaasɛ ne nte aseɛ bɛsesa nti berɛ a meka bɛ o a fɛ ɔ no ɔpɛne sɛ ɛhu sɛ mfomso bi aba baabi aha nti ɛma din bɔ no ɛyɛ den nti sɛ ara nso na twene bo a wode twene no na wode bɛ ɔ no bɛ ɔ nko a bɛka ho a ɛyɛ twene bɔ ɛyɛ twene bɔ aha twene bɔ nso bɛka ho a na ɛyɛ twene bo a afei ayɛ twene bɔ a yɛda ase paa enti yɛho sɛ twi nsɛmfua no ne bɔ ɛnyɛ den koraa deɛ hia ne sɛ sɛdeɛ yɛhyɛ aseɛ no atwerɛdeɛ a yɛde di dwuma no yɛbɛhu atwerɛdeɛ no nyinaa din yie yɛhu atwerɛdeɛ no din yie a asɛmfua biara ne twi mu a yɛntumi mmɔ kae sɛ nsɛmfua yɛ tenten sɛdeɛ mpo yɛde atwerɛdeɛ baako ne firi aseɛ sɛ asɛmfua no ware sɛdeɛ koraa a atwerɛdeɛ baako pɛ ne yɛde bɛfiri aseɛ nti atwerɛdeɛ baako ne yɛbɛkeka bom na abɛyɛ tenten biara yɛpɛ sɛ yɛmmɔ din yɛka wo sɛ Bolingo Consult na wasɔ dwumadie yi asen na yɛn dwumadie a yɛdi wɔ Bolingo Consult ɛne sɛ yɛkyerɛ kasa ase kɔ kasa ahorow pii mu yɛkyerɛ nsɛm ase kɔ kasa ahorow pii mu nti sɛ bi a wanya kasa bi ɛna wopɛ sɛ yɛnkyerɛ aseɛ na wɔfrɛ no interpretation a yɛbɛtumi akyerɛ kasa no ase akɔ kasa biara mu a wopɛ sɛ yɛnkyerɛ nkɔma wo afei na wɔfrɛ no translation nsɛmfua asekyerɛ wopɛ sɛ yɛntwerɛ nsɛm no ɛwɔ kasa foforɔ biara mu nso a yɛbɛtwerɛ ama wo woba Bolingo Consult a yɛwɔ akukudama waben ɛwɔ kasa ahorow mu a wɔnim kasa no yie ma enti dwumadie bia a wode bɛbrɛ wɔ no wobɛtumi akyerɛ aseɛ yie paa ama wo ɛwɔ yɛn asoɛyɛ afei nso Bolingo dwumadie foforɔ no sɛ wayɛ sini na wopɛ sɛ wɔmfa sini no mu nsɛm no ngu sini no ase ɛma ahwɛfoɔ ntimi nhwɛ na wɔnkenkan sini no mu nsɛm wɔ kasa korɔ no mu anaasɛ kasa foforɔ biara mu nso a yɛbɛtumi ayɛ saa nso ama wo ɛna sɛ wayɛ sini no na wopɛ sɛ sinima no ɛka kasa foforɔ bi berɛ a wayɛ sini no awie no yɛmfa kasa foforɔ bi mfa so a ɛbɛsɛ sinima no a na ɛka nso a ɛno nso Bolingo ɛbɛyɛ ama wo a ne boɔ ɛda fam paa sɛ wopɛ nsɛm a ɛsisi wɔ yɛ man mu ne aman foforɔ so ne ɛfa amammerɛ ne adesua ho afei deɛ ɛfa anigyesɛm agodie ne nsɛm afoforɔ pii ho akenkan ɛwɔ twi kasa ne fante kasa korɔgyen mu a deɛ hia ne sɛ wobɛfa mobile phone anaasɛ wo computer na wakɔ akannews.com ɛyɛ website a ɛdi nkan wɔ ɔman yi mu a yɛde twi ɛne borɔfo kasa nko a ɛne di dwuma Bolingo Consult na ɔde saa website no aba na saa website no ɛboa ma akenkan ɛtu mpɔn paa ɛnɛ yɛahwɛ nsɛmfua ahorow binom a ɛkura atwerɛdeɛ nnan ɛne deɛ ɛboro saa yɛho sɛ nsɛmfua a yɛka ho asɛm no nyinaa ɛnyɛ den ne nyinaa da fam Onyankopɔn yɛ adom a memenda yɛbɛyɛ mmoakyire na saa mmoakyire no yɛbɛhwɛ nea yɛsua no na wɔtwe mu nyinaa ade foforɔ a yɛpɛ sɛ yɛsua ne ɛnɛ ɛwɔ twi kasa no mu sɛ wɔtwi kasa mu no ɛdin biara ni hɔ a anaa hr ɛdi kan ɛwɔ twi mu yɛni twi din biara hr anaasɛ di kan ɛwɔ twi mu mmom gye sɛ ɛyɛ din a yɛafɛm kyerɛ sɛ yɛakɔfa afiri kasa foforɔ mu na ɛde aba twi kasa no mu nti yɛbɛma nhwɛ so a asɛmfua bi te sɛ lɔre ɛnyɛ twi kasa yɛ buroni kasa na yɛafɛm nanso yɛtwerɛ no te sɛ twi mu pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛgyegye wɔ twi mu no asɛmfua bi te sɛ radio nso ɛnyɛ twi kasa yɛafɛm asɛmfua bi te sɛ rɔba nso saa asɛmfua bi te sɛ lɔya sɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛtwerɛ mmaranimfoɔ na yɛpɛ sɛ yɛntwerɛ lɔya
ɔyɛ a yɛtumi twerɛ ne saa nti sɛ no nso sɛ twi mu deɛ yɛne din bi a anaa hr ɛdi kan gye sɛ ɛdin a yɛafam nko a wei ne adesua foforɔ a ɛnɛ yɛsua ka deɛ yɛaka ho asɛm wɔ dan mu no nyankopɔn yɛ adom a memenda hwɛ yɛnim yɛbɛsan ahyia